Ɔpanyin Kwadwo, na mpakyɛw wo ho yɛ? Me ho yɛ paa. Mepakyɛw yɛfrɛ wo Kwadwo den? Wo din ankasa de sɛ? W'ankasa bɔ odin na Ghanafoɔ. Frɛ me Benson Appiah Kubi. Benson Appiah Kubi. Appiah Kubi, yeah. Ɛno deɛ Ghanafoɔ nim o. Wɔn nim, but ɛhyɛ. Benson Appiah Kubi. Ɛno ne hyɛ adaka mu. Ɛno ne hyɛ adaka mu. Ne din bɛ na Ghanafoɔ nim paa? Ɔno ara ne Teacher Kudwo Tepa Anyina Susu. Aba, yɛfrɛ no Teacher Kudwo. Ɛnɛ yɛabɔ apire no, yɛbɛbusa no n'abrabɔ mu adeɛ a ɔyɛɛyɛ a ammoa no ɛne deɛ ɔyɛɛyɛ a ɛboaa no na waka akyerɛ wo. Teacher Kudwo, mema wo akwaaba. Yɛ nua. Teacher Kudwo, mpakyɛw na wo ho yɛ? Me ho yɛ paa. Na wo so ɛ? Nyame adom, me nso me ho yɛ paa. Yɛda Nyame ase. Teacher, na yɛbaa wo nkyɛn sɛ yɛbɛbusa sɛ w'abrabɔ mu no, adeɛ bɛn ade ana woyɛɛyɛ a wote wo din na wodwen ho a wohu sɛ adeɛ a woyɛɛ deɛ wohu yɛ anka woanyɛ a wompɛ sɛ w'akyidifoɔ anaa nkyiriba bi bɛyɛ bi? Deɛ meyɛɛyɛ a manu me ho a anka mesan yɛɛ yi bi mu a anka mensan nkɔ ho bio ɛyɛ deɛ mɛgyina so yɛ mmaa pɛ. Mmaa pɛ. Mmaa pɛ. Na m'ani gye mmaa ho paa. Na m'ani gye mmaa ho. Because na mmaa nyɛ sɛ ebi a wotumi ti no wode bɛtena ɛnyɛ yi na ɔne no ayɛ dɛn. Na gyae na wakɔfa foforɔ. Ɛno sei no na ɛnyɛ because wohwɛ me a deɛ a na ɔdi ka kan sɛ maa trɛne no obiara tie news a wotie news no yɛ bi a teacher Kojo Tɛpɛ nyina susu manfoɔ din no kɔ akyiri but obi ba na ɔwɔ wɔ saa abrabɔ no mu a na ɛnyɛ na ɛgu ne ho fi nti Nyame Nyankopɔn adom metumi atwe me ho afiri saa nneɛma no ho a sesei so manya me ho kani a mayɛ dɛn mawale no a matwe me ho. Nice one. Teacher Kojo ma yɛnhu ɛma asɛm no na wo ne wei da na wagyaa no anaa na wo ne wɔn deda rɔfrɔf ɛma asɛm na ɛte sɛn nti a na ɛmmoa wo? Oh, nyɛ sɛ na me ne wei da na me na metumi ne obi tena hɔ. Yɛtena hɔ bɛɛ month a ɔwɔ sɛ meyɛ dɛn me ne no yɛ dɛn yɛgyae na mekɔfa foforɔ na me ne gya ɛno so no ɛba saa so a me nua ɛtumi twe wo nneɛma bebree yɛ dɛn ɛkɔ akyiri. Ɛtwe wo nneɛma bebree kɔ akyiri paa because deɛ wopɛ sɛ woyɛ no wontumi nyɛ nti na ɛma nneɛma bebree ka akyiri me nua. Nti m'asɛm ne adeɛ a ɛnɛ wotuo din na wodwen ho a ɛhaw a wompɛ sɛ w'akyidini bi anaa sɛ akora biara bɛyɛ bi ɛma asɛm na ɛma wo sɛe sika anaa na ɛma woyɛ dɛn? Oh ɛma sɛe sika because ɔbaa no bɛba no ɔba a ɔkɔ a wosɛ ɔyɛ dɛn wosɛ wogya no kwan wogya no kwan na Ɛɛ, na womma no nkɔ saa kwa. Ɛwɔ sɛ wogya no kwan. Ɛɛ, Kyekyɛ Kojo nti ɛma asɛm no na ɛha wo paa. Ah, ɛnɛ. Ɛba ɔma yɛ sɛn? Ɛba yɛ baako. Ɔba yɛ baako. Sɛ ɛna wompɛ ma asɛm o. Oh, obi tumi yɛ obi tumi yɛ ma asɛm wo yɛ. Na abɔ mu ho ka na wohwɛ wɔ mu. Wohu akwan so hwɛ a wo wo saa. Ba na wohu akwan so. Nso hwɛ nti hɛn sɛ wɔn a wɔn nyɛ no nti no even koraa no ɛɛ. Ɛma asɛm yɛɛ menya foreign lady bi a ɔfiri ɛɛ ɔfiri Lebanon. Wow. Lebanon ɔbɛsraa me. Ɔbaa firi Lebanon bɛsraa ɛma asɛm ti. Ɔno nti ma me foro ɛma me foro ka kɔ Accra ɛkɔhyia no wɔ airport. Wow. Accra airport. Wow. Kotoka. Nti na ɛbaa saa no ɔbaa nso baa ha. Ɛbɛdii some months bi wɔ ha. Yes, wamfa ani agorɔ. Dabi, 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 dabi. Yes, na kyerɛ sɛ wo deɛ woma asɛm no woayɛ adu akyiri. Woyɛ international, woyɛ professional. Yeah, menyɛ local one. Ɔba tumi firi Lebanon ɛbɛsra wo. International man. Onim wo da. Obɛdi bosome. Oh, wayɛ. Otumi bɛdi 3 months, almost 4 months. Wow. Ɛno no, wodidi wo din ho anaa? Na yɛ din Kyekyɛ Kudwo no a na yɛ trend no. Kyekyɛ Kudwo Ntɛkwa Nyina Susu no na wodidi ho anaa sɛ na yɛ deɛn deɛn? Okay, ma asɛm no din ne deɛ ɛnya nsusuanso bebree wɔ ɛho asɛm no ho. Because din ne deɛ. Obiara te Kyekyɛ Kudwo Ntɛkwa Nyina Susu ɔpɛ sɛ ɔne ne da. Oh, ɛno. Yeah, no ho fɔ so no ada. Ɛno no deɛ ne no count because sɛ woputu no percentage wise a, wɔn sɛ na saa din Teacher Kudwo no ebenya mu 70% deɛ na ɛyɛ Teacher Kudwo no na ɛyɛ dɛ ɛma menya mmaa no. Ɛyɛ sɛ branding na radio foɔ ne TV foɔ branding Teacher Kudwo Ntɛkwa Nyina Teacher Kudwo na wode fa ho na wode ewe maa. Ɛno deɛ ampa paa. Nti sɛ no wanya wo ho kani. Wanya ho kani. Sɛ wagyae biribiara. Wagyae biribiara. Teacher Kudwo mepakyɛw ma memusa wo asɛ yɛka sɛ yɛ a comment ne baa na ɛba obi de abɛtom sɛ memusa sɛ Teacher Kudwo wonim sa nom? Oh, na menim nom but the past 11 months ni deɛ mayɛ dɛn matwe me ho afiri ho because menyaa ɔbaa no baa me life no mu no na asɛ ɔbaa no ɔmpɛ ɔn sɛ adeɛ deɛ wo ne ɔbaa no yɛ yi na ɔbaa no wo ne ne te no so ɔmpɛ a ɔsɛ ɔyɛ dɛn wogyae because deɛ wompɛ no. Ɔmpɛ no ka kyerɛ no ɔno ɔbɛyɛ dɛn? Ɔbɛgyae. Nti deɛ ɔno nso mpɛ no, ɔsɛ ɔsɛ ɔyɛ dɛn? Wo nso twe wo ho firi ho. Nti ama matwe me ho afiri ho koraa, na menim yɛ paa. Meka sɛ, ah, na menim twa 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 twitwa paa. Twitwa paa. Ɛno deɛ. Yoo, ahoɔfɛfoɔ ahwɛfoɔ, ɛnɛ dɛ Tikya Kudwo ana yɛn nsa aka no a yɛne no ɛredidi saa nkɔmmɔ yi. Ɔse mmaa, sɛ yɛnka sɛ yɛne mmaa nna, na wɔyɛ adeɛ paa. Ɔdidii ne din ho, wamfa ne brand no anni agorɔ. Tikya Kudwo Tɛpɛ Anyina Susu, na wɔwe maa no wɔ aseɛ, na wɔbɔ mu, na wɔbɔ mu. But ɛnɛ aseda nka Nyame teasefoɔ ne sɛ, wanya ne ho kani nti wagyae biribiara. Ɔse sɛ yɛka nsa a, wawe bi paa, na wɔwe nsa paa. But ɛnɛ ne ho kani adaworoma, wagyae saa nneɛma no nyinaa. Ɛyɛ, nti ɛno no ɛretu yɛ fo kyerɛ sɛ nsa ɛnyɛ ade pa, ɛma asɛm, ɛnyɛ ade pa, ɛsɛe sikasɛm, ɛresɛe mmerɛ, ɛdi mmerɛ bebree, ɛma asɛm di mmerɛ bebree. Nti sɛ woyɛ babunu na woyɛ youth a na wagyae saa nneɛma no nyinaa, ɛmmoa w'abrabɔ. Ɛne Kyikyɛ Kudwo, Tɛpɛ Anyina Nsu, ɔso wagyae ne nyinaa. Afei ɛsan wɔ ne mfe bio, na wayi atoɔ. N'abrabɔ mu deɛ adeɛ paa na aboa no, deɛ na wɔyɛeɛ a aboa no ama Kyikyɛ Kudwo no da so yɛ Kyikyɛ Kudwo. Survival Beats. Yoo, mesa da ase bio, me nua. Eh, me wiase deɛ, de nipa deɛ, deɛ aboa me a ɛsɛ yɛfrɛ me Teacher Kudwo Teacher Kudwo no nyinaa no, ɛnyɛ sukuu a wontumi nyɛ dɛn ɛmmɛyɛ Teacher Kudwo ma no nyɛ yie. Because first of all no, eh, mewie JSS no, mekɔsua adwuma ansa na Teacher Kudwo, wokɔyɛ deɛ adwuma? Mekɔyɛ mekɔyɛ fitting. Fitting, ɛwɔ hefa? Ɛwɔ magazine. Wow. Nti fitting no fitting no na ɔyɛ dɛ woyɛ vulcanizer anaa sɛ woyɛ woyɛ auto spray anaa na ɔyɛ dɛ. Fitting no fitting na meyɛ auto mechanic. Auto mechanic auto mechanic na meyɛ dɛ meyɛ mu ka sɛ fitani na mehyɛ tuntum tuntum no bi a na meyɛ dɛ meda cars mi mmiam na yɛ yɛ engine nyinaa. Wokae afe a wode kɔsua saa adwuma no? Oh mekae mekɔɔ 2000 ɛna 2002 megyaeɛ. Wow. Ɛno koraa no Me saa ne no no magazine no me ne me senior bi yɛ dɛn ɛkɔ hyɛ Accra. Accra hɔ na mekɔ hyɛ ya ansa na meyɛ dɛn ɔwɔ sɛ meyɛ dɛn megyae na meyɛ dɛn na meba na mebɛsene yɛ dɛn ɛkɔ school ɛno nti na meyɛ dɛn megyae adwuma no because na mewɔ JSS wɔ anyinasu ha nyinaa no wobusa me classmate foɔ a na kudwo na memfa me nwoma ni agorɔ because mewie 1998 98 no na memfa me nwoma nni agorɔ. Mekɔɔ sukuu Anyasusu Presby Primary. Hɔ sei no, na me mmɔdebɔ no kɔ soro paa. Na meyɛ sukuu prefect wɔ hɔ. Ah, the first pɛne ka na SP, SP. Mm-hmm. Saa duru JSS saa so, na me saa yɛ SP. Nti na me nwoma no, nti tama ne yɛwɔ JSS koraa no, mma yɛ teachers no, na ɔmo yɛ yɛ ne group bi deɛ ne yɛfrɛ yɛ SS foɔ, SS foɔ, because na onim sɛ definitely yɛ ne yɛ dɛn, yɛbɛtumi akɔ SS, yɛ group no yɛbɛtumi akɔ SS. By merebɛwie sukuu no, mewie metwerɛ exams nyɛ na maame yare. Me maame yare paa da ɛda hospital a na ɔno nso maame so na ne ba baako paa ne me. Nti na medi hospital akɔneaba ɛsa ba sukuu. Nti ɛmaa mewieɛ no na sɛ ma me sukuu na mewɔ sɛ metoa so SS no but na sɛ me fada na nneɛma mu yɛ dɛn ɛnkɔ yie ma no ɛma Metena fie one year, metena fie one year no mu, nti meyɛɛ na ɔsa ɔsɛ menkɔsua adwuma. Nti m'adwuma sua no mu nti mekɔsua adwuma, nti mekɔsua adwuma na me senior baako hu sɛ meyɛ akora pa no ɔde mekɔhyɛ Nkran, Accra ɛma meyɛ dɛn, abrabɔ no yɛ dɛn, mekɔ mekɔsua adwuma no toa so a nti mewɔ no na school no wɔ m'ani so nti ma meyɛ dɛn, metwa 2 years wɔ adwuma mu, meyɛɛ sɛ megyae adwuma no na masa abɛsene akɔ sukuu nti na seesei kudwo no nka yɛ saa adeɛ a din tikya kudwo no nyɛ adeɛ sɛ nka bɛyɛ dɛn nka bɛba aka ahyɛ but Nyankopɔn adom no ɔyi me firi hɔnom but menkaa sɛ ebia fitii no sono obiara ne n'adwuma a ɔyɛ dɛn Ɔyɛ ne ne destiny a ɔde baa wiase sɛ ɛbɛyɛ adwuma a ne ne hyɛbrɛ a ɔyɛ dɛn ɔde baeɛ a Onyankopɔn de maa no sɛ n'adwuma wei na ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ nti na ɛbaa saa na mema adwuma no a meyɛ no na sɛ meyɛ a na meyɛ dɛn na m'ani nye ho but nti ma megyae fitii no ɛyɛ dɛn ɛbɛsene kɔɔ sukuu na nti na ɛsɛ no mekɔɔ sukuu so no makɔ anim kakra a mɛyɛ dɛn menkɔ nwie but makɔ anim a mɛyɛ dɛn Eh, megu so kyerɛ adeɛ, nti na me nua deɛ ɔwɔ no. Oh, nice one. Na kyerɛ sɛ school no a wokɔɛ no ɛboaa wo. Ɛboaa me. Wow. Wɔ Kyikyɛ Kudwo nkyɛn. Ɛnɛ deɛ Kyikyɛ Kudwo, watu yɛ fo paa, waka nsɛm paa. Ɔse n'abrabɔ no mu, adeɛ a ɔyɛɛyɛ a ɔnuu ne ho paa, kɛse paa, ɛyɛ nsa. Deɛ ɛtɔ so mmienu, ɛyɛ mmaa asɛm. Na ɔyɛ mmaa asɛm papa. Ɔne mmaa no deda. Tɔla bi ɔyɛ mmaa no a na ɛfɔ so ne ne da. Ɛnyɛ ɔno a o, ɛyɛ branding. Onya mmaa no nya te Kyikyɛ Kudwo tɛpɛ nyina susu pɛ na ɔmo kɔ ne ho saa. But aseda nka Otwedeampɔn Nyame sɛ sesei deɛ wanya ne ho kani a ɔne ne ho kani na ɛte. Kyikyɛ Kudwo, ɔbaa bɛn na wofaa no a ɔmafia wo paa? Ɔdi wo bɔne paa a wokae saa ɔbaa no? Sɛ na ayɛ sɛ adeɛ wɔ so na ɛdɔɔso a wonhunu deɛ. Wofa no serious. Serious nti na asɛ mmaa no menhyɛ da mfa wɔba m'akwan biara deɛ memfa no serious saa. Memfa no serious. Nti memfa no saa nti me deɛ. Kyikyɛ Kudwo, ɔbaa bɔ odua da? Oh! Ah, Ah, mmaa no different different bɛyɛ tu na ɛbɔ odua anaa ɔbaa baako na ɛbɔ odua? Bɛyɛ nipa mmienu. Ɛna ɛbɔ odua. Nipa tu. Adɛ woyɛ dɛn? Wosi wɔn akyi anaa woyɛ dɛn? Sɛ ɔsɛ ɔbaa no yɛse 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 ɛma ɛma akyiri ɛniɛnan ɛma akyiri deɛ ɛniɛnan nti sɛ nkei sɛ wokɔfa ɔsɛ medi kakae no na wei ba wei ba nti no sɛ wɔn bɛ krahye saa na na ɔyɛ sɛ mmaa no wɔn na anibere aba. Wohu sɛ anibere ba so deɛ mmaa so bi wɔn nni aboterɛ te sɛ yɛn deɛ mmarima no na wɔn akoma ahuri akɔ soro. Nti ahuri kɔ soro saa na na wɔyɛ dɛn? Na deɛ ɛni kwa sɛ wɔn ka no na wɔn ka. Nti na mmaa bɛduru baa wɔn keka saa duru na wɔn anu wɔn ho na wɔn ayɛ danaa na wɔn ayɛ dɛn? Wɔn aretrate asɛm na wɔn kan ne case na wɔn yɛ no na wɔn ayɛ dɛn wɔn adane. Nti nyɛ sɛ ebi a ɛkɔwie nsuo so na yɛyɛ dɛn ɛkɔ dane no hɔ danaa na yɛ dɛn yɛadane no. Nti na deɛ ɛno no. Nti wɔn hwɛ wo paa ɛwɔ abrabɔ yi mu sɛ ɛmma wɔn nyɛ bi da na ɛmmoa wɔn. Deɛ ade na wabɛtumi aka kyerɛ YouTube? Deɛ mɛtumi de aka akyerɛ eh, youth no a wɔreba no sɛ ewiase deɛ eh, deɛ eh, wadi kan no ɛna wahunu deɛ ɛsi wɔ n'anim. Yɛsɛ mpanyinfoɔ bu bɛ bi sɛ panyini panyin na ɛyɛ dɛn Ɔyɛ bi da, abofra deɛ obiara yɛ bi da. Nti no sɛ obiara nyini kɔ n'anim na deɛ wafa mu no, ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ dɛn, wobɛfa mu bi a, na ɔka no ayɛ dɛn, wode atu ho fo because nneɛma bebree wɔ hɔ a wɔyɛ a ɛbɛtumi ama w'abrabɔ no ɛɛ abrabɔ no ɛbɛka akyi because nneɛma bebree wɔ hɔ. Ebi te sɛ nsanom a na mereka yi ne mmaa asɛm yi. Wode si w'ani so a, ɛno ne adeɛ kɛse a wiase wode si w'ani so a, wodi a ɛmmoa wo, ɛmmoa wo. Nti wo na ɛna nsa yɛ youth a, ma yɛ dɛn? Bu adeɛ, bu mpanyinfoɔ, ne suro Nyame na ɔnkoa wa na deɛ wobɛyɛ wɔ wiase biara no akɔ so yie frɔmfrɔm ama wo ama w'abrabɔ no. Wo achieve wo goals a wopɛ sɛ ɔyɛ dɛn, wo achieve. Nti na deɛ mɛtumi aka akyerɛ youth no. Kyikyɛ Kudjo comment ne baa na ɛba obi de abɛtom sɛ memu sɛ Kyikyɛ Kudjo sɛ tam a na ɔyɛ m'asɛm no na ɔsan yɛ nsasɛm no na wokɔ asɔre. Oh asɔre no deɛ na asɔre no ahu hmm mimi sɛ meyɛ Presbyterian ni paa. Wow Basley ni. Basley ni. Piaw. Meyɛ Basley ni paa na ɛba saa na ɛwɔ hɔ a na asɔre no yɛde afam baako. Ɛwɔ hɔ a na wasa yɛ den wate ada na ɛno baako na de bɛfa mu no koraa no ɛno no koraa no ɛyɛ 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 asɛ wɔkɔ a na ɔkɔ na obi kɔ na ayɛ dɛ woso wokɔ bie kɔso wotete fie sɛ wonkɔ asɔre nkɔ asɔre but wɔkɔ a na de afam baako mekɔ baako a bɛyɛ some years na menyɛ dɛ mensi mensi hɔ biem na mensi hɔ biem nti sɛ deɛ metwi ho firi saa nneɛma no deɛ ɛsɛ meyɛ meyɛ punctual ɛwɔ asɔre paa meyɛ punctual because ɛsɛ sɛ no ama ɛsɛ asɔre ho sɛ koraa no Meyɛ nyanya diberɛ ketewa bi wɔ asɔre mu a, ɛyɛ no nso ɛreboa ma m'abrabɔ ayɛ dɛn? Akɔ anim. Meda meda Teacher Kudwo ase. Wiɛ mmabunu no mo nyinaa mo asom oo. Obia te ɔse abrabɔ no sɛ worebɔ a yi mmaasɛm firi mu, yi nsasɛm firi mu. Woyɛ ɔbaa nso a yi mmarimasɛm firi w'abrabɔ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a w'abrabɔ no ɛbɛtumi akɔ so na asi yie ama wo. Meda mo ase, Nyame nhyira mo. Teacher Kudwo, megye di sɛ ebia wowɔ asɛm last a wobɛka akyerɛ youth no anaa wobɛka akyerɛ Ghanafoɔ nyinaa. Yoo, deɛ mɛka akyerɛ youth no ara ne sɛ obiara nhwɛ n'abrabɔ so yie, na abrabɔ no wobɔ no yie a, ɛbɛwie wo yie. Wobɔ no yie ɛbɛwie wo yie. Nti no, deɛ mɛtumi aka no, na Ghanafoɔ so meda mo ase pii. Because meda ase sɛ deɛ mekaeɛ no so no, sɛ mefom obi a, obi nyɛ dɛn ɛmfa nkyɛ me. M'abrabɔ no, tam a na meyɛ saa no, saa tam no na mennim deɛ na me na meyɛ. Seesei no, nsesaeɛ aba no deɛ, Deɛ mefom obi wɔ kwan bi so a, obiara mfa nkyɛ me, na nipa na ɛyɛ bɔne, na nipa nso na ɛyɛ dɛn? Ɛde kyɛ. Yɛda wo ase bebree Kyikyɛ Kudwo. Nyame nhyira wo na ɔnka wo ho na deɛ wobɛyɛ biara nya nkɔsoɔ. Kyekyɛ Kojo, deɛ ɛbɛkye yɛn adwene biara no, yɛbɛsan aba wo nkyɛn ɛne wo asan bɛyɛ bɛtwe nkɔmmɔ. Mmabunu no, ɛno ara sɛ na wo subscribe na wo share ɛwɔ YouTube. Edin ne de ADK TV GH. Ebia na A no wonte aseɛ. A ne yɛ Amankwaa, D ne yɛ Daniel, K ne yɛ Kwaku. Ɛno ano no tiatiatiatiatia na wohwɛ, wohwɛ a na wo share na wo subscribe na obi nso anya bi na nipa no nso ɛrehwɛ. Nyame nhyira obiara na ɔnka obiara ho. Dwumadie yɛyi no yawa da biara ɛwɔ YouTube. Mesi YouTube no ɛyɛ din bɛn? ADK TV GH. Meda mo ase. Nyame nhyira. Survival Beats.